Food app today. Nkwa Mmere Medicals Limited. You come say airport roundabout, Kwanya Kobo Kromo, Ultra Police Junction, and Quality Medicals, and as a hospital, you will come say Clodiemu. What I see a national say about the fire and so Abwa in Kofodo or how Nippedium can Yarawa diseases. Ye share your repeat say arthritis, and no pemoni and casim, Sasabro is Siadia, Ubia and some of I was a shady few, dislocation of any of the bones or joints. What the Bakalika, Wow, Amawato. Make us say what hypertension, and now when you're diabetes, and now when you're kidney problem, or nice arthritis. For modern brand, not only ever 20 years, now you will immerse some quite a year, Juma. And yet, no one so you will infidel a whole law on one. And they check the Pediano, your laboratory sector, and they share the Pedium in Moja, Muya, dear air cost, and Sunny a true account. Sebi, Aposia will fear your common school, Aposia, dear, if you move with tech, if you move with China, and I can't one woman. Ye was said, the part would be of a buy and channel, a radical fire and sasso, Eddie Apoto, Amawon. Eti, Onia Ocean. Okay, baby, aqua, okay, receive be aqua. To turn a more Quality Medicals Limited, you will massy airport runabout. Kwana Kobu Kuna say, I'm to aqua national. With my friend, telephone numbers now, more affiliation. Nasa and what be now, how be a show so to turn in Cabra. Never ever fire so up wow, I'm a honto upper, any of us for any number for you now, so. Quality Medical Limited. Physiotherapy units and your children. Uba Yaswea, your Yadian Briasa, a high massaging unit, your machine. I did me a Ubia, the children pinning castle, and I said, now also the joint area, and outside and China, your UV light machine. I did that truly panels what said Emporo, if you are not beating blood vessels, no, baby, see in one quarter. A woman in Tino, Emma, a Bujano, it's me, a deep of Sunny. So, Obayasua, you will have who will be a yes, and yet, and look and one at the mount. The sound of machines are, yet they a deep in the Pibian who do not say they are, according to the Benyan hoarding. You can't be able to say, a year male and female infertility, Uba Quality Medical Limited. Say, Oba, or power, worn out, one wire the amount. And I said, Betman, or pet a war. Na me kwamwa amodi nim a obetimi ama oba ani nsen onfa nani enkyere ha eno memo akwaba edeba won Nkwa Mmere dwumedie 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 a dwumedie so kokra afei ena ya dan na di ewukuma TV ukuwa dai eni ukuwa de bia grabo anumre nonson osise nonwotwe ebebo na dwumedie beboa ama when your pine and I said a bebuama, a beer pine, ama what near my baby say, a won't want to make ye a so. Any doctor for one hour, what did we pay I bet Nasi, I'm yes, ya dear for your pum day. And you made the way upon day one sem, and I get the air, and a brew way no, for phone flow, what often was for the good be our set, won't quite you make ye about. Omunchim men efie na omuba bisua de afa yapom ne ho nene ye ne doctor for kudam for pa na e di dwuma no nene na kai se dwuma de wona waso yas ne dwuma de ebro eye Quality Medical Limited omu ye dwuma ku an kwasem ni yade pa e friend yade nipa wo yare pa me kanfo ba bia de amount pa se kodia ene na Quality Medical Limited. Omachira kwan ewo airport runabout when you chire wokrum kwan na wokrum kwan tu asekan raban building na wo kwa no so ewo ntime pese da bia eho na yarea obebo ye no mu mpani for Dr. Penny ewo ha nti enne mesra ne mentina posise no wotwe ebebo me amedi dwumadi no kire medi ha ni Owura Asamoah ni twa me ho mabasisiye na me dwumadi ne tro aso abro Nkwa
Kwaba Ediba Kolike Medicals Limited, you come say airport roundabout, Kwanya Kobo Kromo, Ultra Police Junction, and Kolike Medicals, and as a hospital, you will come say Clodiemu. What I see a listener say about the fire and so abwa in Kofodo or how Nipeduemu can in Yarawa diseases. Ye share your ability to say arthritis and no pemoni and casim, Sasabro is here, Ubia and some of I was a shady few, they will get dislocation of any of the bones or joints. What the Bakalika, Ebepuao, Amawato, make us say what hypertension, and now when you're diabetes, and now when you're kidney problem, or nice at but modern brand now only ever 20 years. Now you will immerse some quite a year, Juma. And yet, no one so you will infidel about law on one. You did check the Peduano, your laboratory sector, and they share the Peduano, the Moja Muya, dear air cost and Sunday the true account. Sebi, Aposia will fear your common school, Aposia, dear, if you move with tech, if you move with China, and I can't one woman. Ye was it, the part would do be of a buy and channel, and rather fire and sasso, Eddie Apoto, Amawon. Eti, Unia will hear me. Open baby aqua, open a receiver be aqua. To turn a more Kolike Medicals Limited, you will Kumasi Airport runabout. Kwana Kobu Kuna say I'm to Aqua Sono. With my friend telephone numbers now, more affiliation. Nasa and Wabi and now how be a show swap. To Tommy Cabra, never ever fire so up wow, Ama Honto Apa, any of the four, any number for you now, so. Kolike Medical Limited. Physiotherapy units and your children. Uba Yasuya, your Yadiam Briasa, a high massaging unit, your machine. I did give me a Ubia, the children pain in Castle, and I say, now person the joint area, and outside and China, your UV light machine. I did that truly panels what said Empono, Ebia not beating the blood vessels, no, baby SC in 1 quarter. A woman in Tino, Emma, a Mujano, it's me, a deep of Sunny. So, Obayasuya, you will have to be yes, and yet, and room and one at the mount, the sound of machines are, yet a deep in the Pibian who do not say they are, according to being a morning. You can't, you are able to say, a year male and female infertility, Oba Kolike Medical Limited. Say, Oba, Opa, one out, one wire, dear man. And I said, Bema, or pet a war. Na me kwamwano ahodi nim a obetimi ama oba ani say onfa nani enkyere ha eno sida nchen a eye stroke obi a wenya stroke say ne fa na adodo ana say nipaduamu ni nyina na adodo a onfa nani enkyere ha yare bi say kidney problem eye typhoid junso mu yare ani na mu yare syphilis gonorrhea de eno de na say odi bru ha ye betenete ye ba ema no so efepo a obi a owo fibroid say yes na wo dia no ya rebia be dem on fa na ni enche ha e memma no obi a owo eye na poso taye ne ya ana say obi a ontimi na ebia depression ebia stress e na masaya de we nyina ba on fa na ni enche ha aha laboratory center e test abudu ne e wa Kolike Medical you will come say airport runabout madam dia enkamewo otamfune kaunkuwa nakama sakura missing nakaunkuwa. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Kumawood TV aba amansane yena yebimu. Kumawood TV aba amansane yena yebimu. Sini papa be na upe bi ahwe amansane winnano baby ya. Kumawood TV amansane yena yebimu.
Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Now, Makwaba, Edinburgh College Medicals Limited, they will come and say airport roundabout, Kwanya Kobo Kromo, Owura Police Junction, and College Medicals, and as a hospital, they will come and say Clodiemu. I would see a business here, but the fire is so abwa in Nkwa Mmere so you try a home yabane de 24 yabane na yaba mempani fo nyina I read out chances here na busia for said the man Ghana and wiase the abetomu nti na ya wo se ade echichire ma no yin na se wo ko ba bia na ya bowa no so a ne mo hye so ba anything so obebo ho ban nti na wa chichire said the ye chire no tem etiti kama so kama pa na mempen fam no mu hia omu nyina fi quality medical limited so ye dey na omu abem Dr. Penny pa o dey juma no ano elbo chere Dr. Steven Onsu wo chere dog me mo akwaba me do so many acho afomo ya do me ho ye pa biye koso kama Asia Moakabe, and a mini Abema Shadra among Basua, and the Indian, and 14 times in the Mini Moakala. And Nkwa Mmere to make issue and a more she. You can't quality. With the doctor your medical. All right, let us say me chair at the phone and you'll be biara was saying say only a bit not if you so the great prayer way let's say over through near the boosting maybe or down for you now on also the amphibian up to Canada because in there you won't say the gray animal check. Quality Medicals Limited, a accommoding and I are Sabia about or my moon. They will feel a cry at trouble. Now, you're both tired, say about the fire and sasso. Now, you did accommodina if you pay it. Ama or the Sani Biara and near my bar, whom you know, and co you would be pretty anymore. And to go Newcastle or see quality care. It is a quality care. Adia a year papa. A year papa. Say, Obi, how be you are really a coso, nothing dependent by your honor. You make sure, say, if a man I are a year pay not a year papa. And yet, Adia, ye be go grow home, not was sorry, a cop. No. Now, with the above. So not how no more view. It's a Catholic medicals, son, a person, ye chere. Na ye juma dieno a good a whole do be brave. It's answer ye boy a homo den say. If we are say, you teach you Ghana ye all Hanowing. Do na benya ye juma gena ye din mono emphaso. Na abuama ya pomo den a honsem. And Yarwa and Ian ADSC and Nema ye famu away a sitinemu. I nunti Emma and Nijia money titro paya pomoden. Qualike ya drain say in India in Wono. Yes, it was school moon ye nim in crow for any 1 year, Juman, ye became a hobble. I make sure say, Onipa da Sanidi Biara and Kawanimu. Na ya rear enemy ADSC. Utuana mo eba quality medicals. Sa or how na or the abano. On sign fan costing or sign edibai. Dog, if I chose so good, man. Everything for Doctor Yanene Kase, Dr. Steven Onsu. Quality you make cool or on a dano or ye pen pa. Now, you met ye know ye mapine. Emma, Dr. Kase, ya obey me the WhatsApp message up. And there was some I ever discuss how. Na epeso chire ne chira kwan kakra ansana ye de eno ato asuti
yeah, Casa idea. Dr. Shas is all Casa or WhatsApp line to SMS, which me the massive by ECCA in Yashe. Seminar number is 0547 779190 0547 779110 offer yes sir Memphis is a WhatsApp line and SMS na yes shall see no be a bit me na o message aba no enti say quality it was here modi eno nti na modi quality I the up to say quality and more channel short and quality it's more people on just say I am a sapapa Good. I say you see now you could be a companion some you school out and yet the child papa papa not you do home school a dance Okay. it is said ye it's a quality be our back the child Yo, me da say T4 na afefo. Quality ye chira pan e wo Kumase. E Asante Mamu ha. Udru fa kwa wo free babia, ya se fa kwa wo free babia for ni chire Kumase. Udru Kumase a bisa se o se airport runabout. Udru airport runabout kwan a eda on sabe nkuma na ni fa so e ko buo kuro no. Ana antoa kwan no. Yene airport police station no and a bench so e dia nhwe ana se bisa se King's College a ewo Bokrom kwan so bo nsa bronsa bi won ya twa ni mu se wa abronsan ya edikan ne fro very simple the CC ho kama ni si fo no na eto aso no e ho na ewo a edi edwuma ye adwuma e free e da joda ekopem memneda anopa no motwe ekopem anwumre no nine nifa wa beto yense that is it ye adwuma e wo ho no mo enti se o fo ba bia ete yenka ote ye ne o hwe yen ye kira kwan na media to dwa na ye Kumase the whole Ghana e ho na ye center e wo sesei enti se obi e hwehwe ye kira kwan a faka abra Kumase hospital bia no man kwan e wa nipa no fa kwa ofi ba no ene ehia oba Awurade be boa ye ama ne wo se ye ma no yetimi aya mo ya aya sakradi do ni ni se o kwan wa empen for se di kwan wa so ko pi di di kwan wa kra uni so ni na ba me ko pa ya sa na so ni pe ti fi Ghana akọ amana oh yes it's a name pe aya sa ne se aha e kwan I have got seven Islim, I have called session near them. One thing my yasa, Sadia. Baby will be a Niani said, the hawk of a back, none Yadian by Saturday. Nemo, the confirmer said, I was said, Oba, Palika, Sabeka, Marasa, Pa. Where they are not, many of them are Sadra, may bow so. Quality a far and near ma moyen, Yadia be a moyo. Yadia, Yadia, say epilepsy, epilepsy. Apart from Saya, the bar. And then Dr. Shadrach Yadasipi, a fame Yemra Jensen, the tea, Koya, ye, make it nice, Professor Ball, I was also
wasetena yie obi ka kyerɛ sɛ hwɛ obi a ɛbɔ nneɛma bebree emu nti nɛ no yɛbɛ nyina yɛhu quality na yɛbɛka asɛm pa a yɛbɛka wɔ ase nnɛ ahwɛfoɔ ne nneɛma a wɔhwɛ nnɛ yɛbɛka kasa mboni kasa bɛka nte yaw bi a wote wɔ nipadua mu ɛne adeɛ nti yɛtwa yɛn ho na yɛagye nkratoɔ aba sisi yɛba a na nsɛm ti a yɛbɛka ho asɛm yɛba sisi medicals ahyɛyɛ anaasɛ hospital a ɛwɔ Kumase Krodua mu na yɛbota yɛsi ani so no sɛ yɛde bɛfa yɛn nsa so aboa nkurɔfoɔ dodoɔ a ɛwɔ ɔhaw ɛwɔ wɔn nipadua mu nka nyarewa diseases yɛhwɛ yare bi te sɛ arthritis nnompe mu ne nkase mu sasaboro esisi yadeɛ obi a nsɛm abu a ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ne pop obi a wɔnya dislocation of any of the bones or joints wode ba kwalika yɛbɛboa wo ama wɔn atɔ meka sɛ wowɔ hypertension anaa wonya diabetes anaa wonya kidney problem a ɔnan sɛ ataatae bɔ mmɔden bra na wo ne yɛbɛto nkyia na yɛwɔ nnuro sonko a yɛde yɛ adwuma ɛnyɛ ɛno nko ara nso yɛwɔ mfidie ahodoɔ wɔ hɔnom a yɛde kyɛke nipadua no yɛwɔ laboratory sector yɛde hwehwɛ nipadua no mmogya mu hu yadeɛ a ɛrekɔ so ansa na yɛde aduru aka wo sɛbi yɛakɔsua wɔ fie yɛakɔ ho school akɔsua adeɛ ebi mo fi tech ebi mo fi China ɛna yɛaka yɛn ho abom a yɛboa sɛ nipa dodoɔ bi a ɔbɛba yɛn nkyɛn no Awurade bɛfa yɛn nsa so de akotɔ ama wɔn eti onua a wɔhwɛ me wopɛ baabi akɔ wopɛ ayaresabea bi akɔ a tutu anamɔ bra Quality Medicals Limited yɛwɔ Kumase Airport Runabout kwan na ɛkɔ buoku na sɛ antoa kwan ne so no wobɛtumi afrɛ yɛn telephone numbers na wohu wɔ afidie so na sɛ mmoa bi anaa ɔhaw bi akyerɛw so a tutu aminka bra na Awurade bɛfa yɛn so aboa ama ahotɔ aba ne abusuafoɔ ne nnafofoɔ nyinaa ɛso. Quality Medical Limited ɛyɛ physiotherapy units ɛna yɛkyerɛ mu woba yɛasoɛ a yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ bebree a yɛsa aha yɛ massaging unit yɛwɔ machine a yɛde biamia obi a n'akyi dompe ne nkasam anaasɛ n'apɔ so ne joint ɛyɛ dea ɛno saa da nkyɛn a yɛwɔ UV light machine a yɛde ɛto nipa no so a sɛ mpo no ebi a na ne ntin ne blood vessels no baabi asisi emu akorɔto a ɛwɔ ho ntin no ɛma emogya no etumi edi afusane sɛ woba yɛaso a yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ bebree a yɛsa ɛnyɛ nnuro nkwa na yɛde ma wo yɛsa wɔ machines a yɛde edi nipadua no ho dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwaa no nyinaa bɛnya n'ahoɔden yɛka yare bi te sɛ ɛyɛ male and female infertility a woba Quality Medical Limited sɛ ɔba a ɔpɛ awoɔ na awoɔ ho ayɛ de ama no anaasɛ bɛrima a ɔpɛ awoɔ na ne mpaboa no ahoɔden nim a obetumi ama ɔbaa ani nsɛn ɔmfa n'ani nkyerɛ ha ɛno nso da nkyɛn a ɛyɛ stroke obi a wanya stroke sɛ ne fa ɛna adwodwo anaasɛ nipadua mu no nyinaa ɛna adwodwo a ɔmfa n'ani nkyerɛ ha yare bi te sɛ kidney problem ɛyɛ typhoid junso mu yareɛ ɛne nam mu yareɛ syphilis gonorrhea deɛ ɛno deɛ na yɛ sɛ wode duru ha yɛbɛte ne kyɛ yɛba ɛmaa no nso ɛfɛ ho a obi a ɔwɔ fibroid sɛ yɛsɛ na awodeɛ no yare bi abɛdam ɔmfa n'ani nkyerɛ ha mmarima no obi a ɔwɔ ɛyɛ n'apɔ so taayɛ ne ya anaasɛ obi a ɔntumi na ebi a depression ebi a stress ɛna ama saa yadeɛ wei nyinaa ba ɔmfa n'ani nkyerɛ ha aha ɛyɛ laboratory center ɛyɛ test ahodoɔ nyinaa bi ɛwɔ ha. Quality Medicals yɛwɔ Kumase Airport Runabout medamose Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Ene asema eda punti na mpanifo ne ye ba beka ho asempa eye pains ana pain yaw obi o mo semese me ya itie me yi miti yi mensa nem obi si madame kon so ene sansem ni nyina e behu because yetimi da ye kon so sa ene eye nsema ye ne a doctor fo kudam e ba be hie
ɛno nti na yɛsɛ frɛ wo nua no na ne ɔmo ntena ase na ne nsɛm a ɛha yi wo fie no na wode wo messages na ahyɛ aseɛ sɛ wode yɛ dɛn wode ɛɛba dog Shadrack na meba wo so yɛka pains a na pain ɛne deɛ sɛ yɛhu ne sɛ yɛtie yɛkaka bi ne saa ne ma yɛhu no ɛyɛ deɛ koraa ne de ba no ɛne deɛ nti a ɛnɛ ɛdi kan yɛsi hɔ a yɛka nifa yaw a wɔka sɛ nifa ne pain ɛne sɛ ɛyɛ kapin a yɛnkyerɛ mu a ɛbɛka ne sɛ ɛyɛ symptom ɛyɛ adeɛ a nipa n'ankasa a ɔyare no ɛna ti yaw no obi nfa n'ani emu sɛ wonam hɔ na nti yɛ ɔya obiara ne hɔ obetumi ɛho sɛ nti yɛ dɛ ɛyɛ ɔya ɛyɛ wo sɛ nipadua no wo nipa n'ankasa na wo sɛ nti na ɛyɛ dɛ ɛyɛ ɔya na yɛwɔ asɛm bi sɛ disease do not come out of the blue yadeɛ ɛmfiti prɛko pɛ ɛma ɛyɛ ketenkete ne mmom ɔsɛ ɛyɛ bɔne nketenkete a yɛyɛ tia nature na ɛboa no kakra na ɛboa no na ɛgye nsɛmu a na adan no na ɛkwan a ɛfa so ɛboa no na ɛdan no ho adi ne symptom baako ɛyɛ pain ɛyɛ yaw nti ebi wɔ ha periodically nti na ti ansɛ ne ti kare ɛba na ɛkɔ ɛba na ɛkɔ ebi a isɛ sɛ ɔde n'ani ɛbɛkyerɛ qualified medical unit wakɔpɛ ɔduro bi ano painkiller bi ɛne painkiller ne ɛtaa no painkiller ne akɔyɛ ne din no kɔfɛ fi ne painkiller ansɛ yaw no kuku yaw killer pa okuku no ɛna fan sɛ yɛde ato so painkiller ya ma ne sɛ di sɛ painkiller na yɛti a yɛka pain ho asɛ sɛ yadeɛ ahodoɔ bebree a ɛyɛ nipa ɛdi kan bɔ yɛn kayɛ ɛnam yaw so mame ma nhwɛsoɔ baako obi wɔ hɔ a na ne ti ayɛ dea periodically ɛba na ɛkɔ obi ti yɛ deɛ a ɛbɛtumi aba sɛ ɔnya anemic ne mogya so naate enti ɛno saa no sɛ ɔkɔtɔ painkiller ɛnyɛ adeɛ a omogya so te a ma wonti yaw wɔ nipadua nim sɛ omogya so te a akoma no adwuma no a ɛyɛ no afei deɛ ɛkɔ so nipadua no ahoɔden nso kan enti ɛba saa etire no nso ɛna yɛ the engine of the human body ɛna dwumadi a ɛdi ɛwɔ nipadua no mu nyinaa no ɛhɔ ɛna ɛyɛ dɛ ɛyɛ n'ade kora ɛbia ɛma information na biribi ayɛ eti ɛba saa wobɛhu sɛ na nipa no ebia na ne ti ɛbɛyɛ mɛyɛ na ɛno saa no no painkiller ɛnyɛ adeɛ bi ti nyakɔ because ɛyɛ ɔmɔdze aso n'ate ɛwɔ sɛ onya nwura ebitumi ebustu nipadua no immune system no na afei de aproduce deɛ emogya kɛse ama wo ɛno nso da nkyɛn a obi wɔ ha na ne tie ne ya ebia na ne mogya aso n'ate ebitumi ayɛ secondary to constipation ebia ne yam na ati so eti ɛno saa no enipa no o ɛba ɔbɛno painkiller ana ɛdeɛ wɔ sɛ ɔyɛ nso ɔpɛ aduru obɛtumi ɛgya ne nan ɛwɔ sɛ ɔpɛ aduru a obɛtumi agya ne nan ɛna constipation a yɛn ti na nkasa no ɛma pɛpɛ ɛyɛ kwan bi so na ɛfa so ɛyɛ deɛ ɛban eti ɛno ti na ɛwurin yɛhyia a yɛsua biribi ɛfa yaw sɛ wowɔ hɔ na wote yaw a mɛmfa nhyɛ wotumi sɛ ebi a ɛwɔ sɛ wokɔpɛ aduru a ɛbɛtumi ama abrɛ yaw n'ase na mmom to anamɔ no berɛ a qualified medical oba yɛde mfidie ahodoɔ bɛne dɔ mu yɛbɛyɛ lab na yɛhu sɛ nti ɛyɛ ɔya no ebi a ɔmode aso n'ate nti ɛyɛ ɔya no koraa no ebi koraa na malaria parasites ɛna ama ɔte ɔya ebi a na ekuro ɛwɔ yɛfunu mu ɛna ama ɔte ɔya ebi nso a na yadeɛ bi aba ɔnso akɛseɛ mu a ama constipation aba ama ɔyɛ meti so eti pain yɛka sɛ pain a ebi kuma wɔ yadeɛ ahodoɔ ne nyinaa ɛde bɔ yɛn kaeɛ na ɛbɔ wo kaeɛ baako mmienu a ɛwɔ sɛ wɔma wɔ nipa ho so na wobi sɛ no ɛwɔ sɛ deɛ yɛka sɛ ebi a wobɛda wobɛsɔre na wohu no nyinaa yɛ ɔyɛ nso memfɛ nnua na yɛnhwɛ pain ɛyɛ yaw yɛhyɛ ase mfiri dɔg mepaakyɛ nya abotrɛ ma me
abusuafo yɛsɛ ahwɛfoɔ wohwɛ yɛ a dwumadi a wohwɛ ɛyɛ Nkwa Mmere anaasɛ Nkwa Mmere ɛnɛ yɛne qualicare medical for ɛne ɛnu mu adi ahyia mu a ɛnu mu ɛtwetwe nkɔmmɔ na na asɛm a yɛkasa afa ho yɛ pain anaa ɔyaw anaa yaw a nipa yɛte no wɔ nipadua mu ɛna na yɛka ho asɛm nti yɛkasa doctor wɔ ha a yɛne mu ɛtwetwe nkɔmmɔ ebia wo fie nsɛm na yɛka na ebiebie wasɛm bi pono ɛde ma wo mepatwɔ sisi wobɛtumi text message SMS and our WhatsApp line wobɛtumi de asɛnde ɛwɔ so number no yɛ 0547 779110 0547 771991 9110 na wode wo message naba Dr. Moha omo be pharmacy na ye fa ni ensem a wo se ansa bi e be ansa dwumadie no ukoda bi e de bebro timesrew hwese ubetimi ayesa na aboawo ekwa ani mu nso ye bebie phone lines atum ama watimi afre na ade won nsem so atimi aba doc mesan wo so bi okay enti ya ya obi o ha enti ene ye ne ya obi kan achije ni bia no ya so nati obi a wanya yade ɛwɔ ne so akɛse bi so yaw ebitimi ɛde headache ɛyɛ pain in the head ebitimi ayɛ factors relating to this disorders in the body yade ahodoɔ a ɛkɔ so wɔ nipa obi wɔ ha ebia na n'anum ayɛ sɛ ɔmenade a ɔte yaw kakra ne minim yɛsi mu ayɛ kuro sɛ ɔmenade na ɔte yaw kakra ebitimi aba sɛ yade bi na aba ɛyɛ lungs bahara wani anaasɛ ebitimi kura aba sɛ ɛyɛ yɛmimu ha yɛwɔ gland ɛwɔ hɔ so thyroid gland dog me patcho nyatre obi minim ta yɛ ne ya ɛno deɛn na wo se bi te sɛ ekuro na aba na hra wanim ya anaasɛ deɛn saa anaasɛ yɛwɔ gland bi ɛwɔ yɛmimu fa sɛ common name yɛ ta kan adamsa the horn gland thyroid gland ebitumi aba sɛ yadeɛ ɛba saa gland bi so ɛna ɛyɛ kɛse a yɛfrɛ no goiter kɔmpɔ yes na ho sɛ ɛtumi ɛhyɛ aseɛ kakra owura no bi a owura appendicitis na ne nyinaa yɛ kuro enti ama ɔmenade a ɔte yaw anaa ne mu ɔte yaw enti ɛnyɛ yadeɛ biara a wote yaw ɛna ɛwɔ sɛ wotu anamɔnkɔ sɛ bia wokɔtɔ painkiller ɛwɔ sɛ wotu anamɔnkɔ yɛ minim yɛ yɛwo sɛ vitamin C deɛ ɛyɛ ne ni akɔtɔ atafre so enti ɛna mpɛn bebree no ɔmo ɛtɔn no kan sɛ ɔno na edi nansa na ɔhwɛ na ntɔya ɔmo doctor enti na qualicare medical we yɛ kyerɛkyerɛ bia afa yaw ɛho nipadua no yaw no ɛyɛ kwan a ɛfa so bɔ nipadua no ɛho nipa no bɔ wɔn kayɛ sɛ disorder anaa yadeɛ bi ɛyɛ dɛ ɛba nipadua apa Dr. Dasi Pinti yaw no ma ye ayɛ sɛ ɛkae yɛ ɛbɔ sɛ biribi ɛsi ɛwɔ asɛ ɔde alarm ahyɛ ɔkaa mu na obi aba ho ɛma ho sɛ wohyɛ dɛm protein sɛ ade bɔ yi deɛ wɔ sɛ mekɔkɔhwɛ m sɛ obi aba mekaa no yo meda ase pi dog we deɛ wow ne ɔpanin paa gya wo ba wakasa ma m'ani agye sɛ wakyerɛ wo ba no adwuma m'ani agye pa dog ɔn sɛ yɛwɔ hɔ yɛ taa hu sɛ ɛm sɛ mu nyinaa sɛ bi yɛ mo deɛ a wobɛsɔ na ɔkɔn yɛ ɔyɛ sɛ yɛyɛ sɛ wada ɔkɔn so nnipa tumi da ɛkɔn so saa meda sɛ yɛwɔ position a onipa bia woda ɛwɔ sɛ ɔma w'adwen ɛba so ɛti sɛ woda na wo position no ɛnyɛ a ɛtumi ma wonya saa yaw na yɛka ho asɛm ɛwɔ kɔn mu but once ɛnam no wokɔ off a wonhu ne ɛkɔ so bio ɛti saa wada ne kɔn so wada ne nsa so wakɔ ne mu saa yaw no nso wɔ hɔ no but ɛno no nyɛ adeɛ a ɛba periodical ebi at that moment na ɔsɔre na one or two na ɛkɔ but sɛ wotie na doctor ɛka na bon sɛ ɔhɔ a na pin na ba particular place ɔhɔ a na ba
na ɛbɔ nkae sɛ nipadua no ade bi ɛrekɔ so ɛwɔ nipadua no akɔ aba bi na ɛnam sɛ nipadua no ɛni ano a ɛbɛtumi akasa ne nti ɛfa akwan foforɔ so that is sensations ɛma wote nkanti pain ba na wadwene aba na ɛdɛ na mekɔn yɛ me ya adɛ na meyam yɛ me ya adɛ na mesisi yɛ me ya nipakyɛ yɛate aseɛ nti sɛ yɛhwɛ ne doctor kaeɛ no a ɛyɛ nkaebɔ bi a ɛbɔ ma wadwen ba nipadua ne so sɛ nneɛma bi ahyɛ aseɛ ɛretɔ kyema ɛwɔ nipadua no mu eti majority of diseases yare no dodoɔ na ɛyɛba nipadua no mu na ɛbɔ yɛn nkaeɛ about 90% to 95% ɛbɔ yɛn nkaeɛ ebi wɔ hɔnom nso a ɛmbɔ wo nkaeɛ biara ma wɔn ho sɛ ade no yɛ den ɛwɔ hɔnom agye sɛ aduru stage bi a yɛyɛ ho wie nyɛ den ɛnyɛ yie eti na ɛbɔ yɛn nkaeɛ no deɛ na nea me ne wo mmienu ɛwɔ akwanya sɛ bere bi ho sɛ saa nkaebɔ no ɛreba nipadua no mu no yɛtu anammɔn ɛde yɛn kyerɛ quality medical na yɛboa why because obi wɔ no ma wanom nnuro bebree but pains no anaa yaw no ɛda so ba enti ɛkyerɛ wo sɛ ebia number 1 aduro no a wɔfa no ɛnkɔisa yareɛ no a ɛde saa yaw no yɛ den ɛba no Ibacho what very good. Enti yɛsrɛ ahwɛfoɔ sɛ momma yɛnhwɛ yɛn ho yie ɛwɔ nnuro biara yɛfa no kɛkɛ. Na mmom yɛmmɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛma yɛn nan ayɛ ntiantia wɔ hospital. Anan yɛ saa na yɛka hospital. Very good. Na yɛtuma nya nimdifoɔ a yɛbɛtuma yɛn hwehwɛmu a ekwa akyiriye na yɛbɛhu nea nti a saa yaw no ɛba adekode ma yaw ne ba no ɛmfiri hɔ a yaw no ntimi yɛ den ɛnkɔ saa na ɛteɛ enti kakra mede bɛka ne nua bi ma ntɛma waka yɛda ase paa yɛnhwɛ adeɛ bi ɛmɛɛma ɛtae nya ɛte pain ɛwɔ wɔn mu ayɛ ase sei ɛmɛɛma yayas you waste ya hase pa mema ebitimi enya ɛdeɛ na de saa deɛ no ɛba ɛwɔ yayase what pain saa no deɛ ɛfɛ to say bibi bɛn na ɛba hɔ me da se doctor bɛka saa na okay say yɛ ka yaw ho asɛm nipadua kwa ni na wote yaw baabi a ɛbɔ wo ka yɛ na yɛnti a wobisa sɛ mɛma tate yaw ɛwɔ yayase yayase ho the urinary system the junso twa no ɛhɔ ɛna ɛwɔ the bladder the prostate gland ɛhɔ na ne nyinaa yɛ de ɛwɔ enti ebi a ɛnyɛ mɛma nko aso de timiti asa ya wo ɛma aso te isisi ni de mɛma enti wo yɛ bɛma nti wadi kam sa mɛma ɛyɛ enti a mɛma ebi ti ati ya wo ho ebi a na yadeɛ aba junso twa yare bi ti sɛ syphilis ebetimi amanati yaw ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ yare bi ɛte sɛ prostate enlargement syphilis ebi a saa no ohun ɛna na di wɔ ne bɛɛmɛ wohu no wɔ abɔnten bɛ ɛba saa na ɛwɔ wɔte because of ɛdeɛ ne ntina wɔbɛte yaw no wɔ na yɛase wɔbɛte yaw no wɔ na yɛase ɛna sɛdeɛ maka no prostate enlargement so na yadeɛ ahodoɔ no bi wɔ hɔ a ɛyɛ chronic disease kyɛ sɛ ɛtumi fa mfie kura nsa na adan ne ho adi ne mmom yaw no a wobɛte no repeatedly ɛba na ɛkɔ ɛba na ɛkɔ no ɛno no na ɛrebɔ wo nkaeɛ sɛ biribi atekyima ɛyɛ dɛn ɛwɔ nipadua akwa no a ɛwɔ wayɛ ase so eti ɛyɛ sɛ bi a bɛrima ɛbɛte yaw a ɛyɛ sɛ wɔyɛ nyayadeɛ ɛwɔ ndu nso twɛn ti sɛ bɛrima bi obi wɔ hɔ no wɔhwɛ yɛ na ohu saa adeɛ mani bi ɛwɔ ne nipadua na asɛ na yɛ asɔ na ɛdeɛ ɛwɔ so ɔyɛ ntɛm no tu anamɔm ɛba medical yɛkyerɛ akwan yɛdi kan aka sɛ yɛwɔ airport runabout wode w'ani kyerɛ sipɛ wɔ kurom kwan na wode ebusa Sewa Plaza ɛntena hɔ ɛma yaw adeɛ baako a ɛwɔ yaw ne yadeɛ ɛne sɛ
yare bia no se wotena ho ye ne hwe ha wonyini no enu so nyini so wonyini na system no sign ego eti ebasa na yare no so enya amode nkaka because umma no edura e wo so ye den wodi man enu ti na oba palika ye wo fidi ahodo lab test ye beye san remu nyina na obi beba was oh ebia me yem ebia no akoto adu no a wo yam ya ebiti na ba se kura ma wo yam ebiti na ba se because the mucus wo around mucus she na ya dey on some more times the nim into no the mucus no ya wo de ma mi ncheche obu se ya na wo obu ase ho no we dey na wo ho no ha you kind of gastritis ebia na ayese na obu so ehihye kakra so ho ha obi obu hihye no so etime de yade bi na ebia edan na di wo chest pain obu ha e wo ho a ne boso o 13 na say ye ne bo hihye na na say ne bo ye ne ya na ebi ho ha oti ya wa kind of one say the site a hefa na ye wo ya ebrebe ne taba say na ya on city ya obi ho ha e ba ya ne ko emem na ise no ni pebia na nkasa asiesie no ya obi so ho ha e ba etimi bi be 30 minutes ebo ha e ba wo ya de a na e ba e gi se wo jan ye wo ye etena se din be minute ebiasa ansa na ya na ye den akọ se e yo so abitima ba se ya de na e ba e ye the cardiovascular system wakoma ene entina ediduma ebo akoma na moja ye den efemu so ho ebo ha ya obi ha e ba na oboso ehihyewa ebitimi aba se ebia wahrawa no ebia redia ekata ahrawa no ho no ena yade bi ye den ebem baby ti se we yefunu we yem obi ha obi ya na ne yem ye ne obi so ha ekom de na ne yem ye den ye ne ya ena obi so ha we didi o onidi yo ewo mu ma na ne yem ye ne ya na eba ko ebitimi aba se typhoid fever ebitimi aba se either stomach ulcer and I said duodenal ulcer stomach ulcer na say ekuro aba we yefunu no chenchenfuru ni ena didi gum ena duodenal ulcer na say bia ekuro aba won sono no a etoa we yefunu eye the duodenal so ho enti yawo de baby say baby yawo ya enye say we ya na de dura so to anamon ra quality medical ebe yan hwehwemu ye do be fa fidiem say aha ena yawo ne wa ye ma we dura bo mu say afi de wa hoden eye befua enti se ne de na akwa ese ye painkiller and the doctor mo chechi me kranse mo kana ma me ho adwire me sin say on say ye hu ni say bia say ka painkiller asem obi o ma ne yem ye ne ya bibi na ne ya onim ba dwi painkiller sa enso enko enso da so no ba ebedu maybe no bi kra onu ma na enye de enye adwuma bi odu no kra enye adwuma donc yen san ha de me ka mema ayase no yen koma so emma bibiri o hono ma sebi mema no mu di ehie mu o hu se bi a oni ne dan bo ho crowd hu so bi o kekam bi o jeje ho ba we die an ya o tie che bi se o ba we so o kaje guma o ya de pa ba emma bibiri nso kire se da oni ne dan o ti yaw e wo nase eno die na de sa de ne eba ye wo yare ahodo bibiri a sa uti yaw e wo waya ase a asem we de nyamte dog esre dog am sa asem na dog asem am sa si asem so wasem bisa no na ye ne de asem ne ye do asem asem no so ho pa ya enti se oba eti yaw e wo na ya ase ebia woni bemwe ni hie ana so ni bemwe ni hie mu a ye wo factors ahodo bibiri a ebetimi ama yaw na ye de edua na wodie no yade aba awodie na awodie the reproductive system the female reproductive system ebetimi aba say fibroid ebetimi aba say awodie no fallopian tube no baby yade aba ho ena say enye say bia oba bia wonhia mu no wotiawa ebetimi so aba say
ne junsu twa no yadeɛ nso ayɛ den apem ɛna yaya ase hɔ no sɛ bi a ɛwɔ hɔ otati yaw ebi kura ntimi nya nan yɛ a ebi timi nso aba sɛ ebi a wɔn sono akɛseɛ no ano no yadeɛ aba hɔ ɛyɛ appendix no yadeɛ ɛhɔ no ebi a ahono ɛyɛ appendicitis nti nukura nie yɛsisi deɛ mfa nsɛ nipadua no dwumadi ahodoɔ bebree ɛhɔ na organ no bebree yɛ den ɛwɔ yɛba mɛmo yɛba mao nti sɛ ɔwɔ hɔ na ɔtaate a wɔ sisi a ɛna no nso koraa da nkyɛn a obi hɔ a ɔsɛ ne sisi ɛtaa yɛ nea bohu na ɔntua na ɔde nneɛma ahodoɔ ɛfa ne sisi ɛnso ɛnkɔ ebi koraa de bi hyehyɛ yase ɛne saa nneɛma ebi tumi aba sɛ wonya akwanhyia bi ama no atwam bɛyɛ mfie num mfie nsia anaasɛ woapira na woantumi antiriti yie enti w'ani ma wo ho so sɛ ebi akwanhyia a menyaeɛ ɛna ɛma yadeɛ wei saa yaw wei mete enti wode wosisi na ɛyɛ ɔya na wonom wanumro na wotua nansa na num wode bɔmmɔden fa w'ani kyerɛ baby sapa so obi on sisi esa na wɔkɔsa na woyi mu nneɛma amaman ne ade wo sɛ wo sa wo sa ɛkɔ ɛyɛ rectum baabi a wagyanan no ɛwɔ nti bi a na onyam 19 na wo sa ethnomedical manase in the traditional way asa hahaman a hama a wɔde sa ekura ɛyɛ medicinal properties sɛ obi sa ɛkɔ akɔsa ne nsono akɛseɛ no ebi a na yadeɛ kakra bi wɔ ho ɛkɔ akɔyɛ de ɛkɔ akɔyi aba but ebi a wosaeɛ no woda so te yaw na ne nansa so wasa woda so te yaw ɛno nti ne yɛkyerɛkyerɛ mu sɛ wote yaw na ɛba na ɛkɔ one maduro ɛnkɔ ɔno kyerɛ quality medical doctor mo asoɛyɛ wɔn number no egu screen ne so wɔhwɛ numbers na egu so deɛ WhatsApp line yɛ wia wobɛtumi afrɛ ɛna 0249 na nso wobɛtumi afrɛ ti wia saa bɛyɛ deɛ wɔn a n'enum mu di dwuma no text message ɛne WhatsApp ne deɛ ɔde ba ɛkɔ anim ya ɛnkyɛ bi ebibia wɔn atrofo na ma wɔn nso a wɔhwɛ no wɔtumi afrɛ na wɔn nsɛm bi ɛwɔ hɔ nom a yɛka no wafrɛ abisa ho asɛm doctor wa ha wa adagye sɛ obetie wu na wayɛ wo yi wo nsɛm na no ɛde ama pa na mesrɛ wo ɛnka ne sɛ yɛka biara kwa wokɔ penfo so wokɔ na obi tu ne bafoɔ na wafa bi ado ato kotodwe ebia na daakye bi na oba bi bɛyɛ ade na nso wo de tu oba ne yɛde ɛfoa na sɛ wankasa na wafa ɛnɛ wo wɔ ahoɔden wotumi kɔba ebia na ɔkyina wonte sɛ deɛ woteɛ no nti wode fa number no to hɔ anaa hwɛ bi ne tie bi sɛ ne bɛyɛ daakye bi wonua bi anaa sɛ wo ba wo yere wo ho kani bi yadeɛ to na anaa bibi yɛ na wo baabi papa wo de mbɛkɔ baabi kura ne quality medical limited wo makyira kwan ɛwɔ airport runabout wani kyerɛ ebuokrum kwan ne so na numbers ne bu screen so wo de fa ne save to dog and then some no pains as a man more can on se bi on my your on my tati yawo ye num bi ese kaka mostly the ya ese kaka na kaka na e wo ho saa yo me da se e wo ho no mo e wo yare a eno so e ba esen ni mu dog ye ntwa ye ho mra sisi ye na ayefo ye twa ye ho aba e ba e de dwumadi no nto aso abro No, Makwaba, Ediba Quality Medical Limited. They will come and say airport roundabout, Kwanya Kobo Kromo, Ultra Police Junction, and Hwanero. Quality Medicals, and as a hospital, they will come and say Clodiemu. I would see a mission say that the fire and Sasso Abwa and Kofodo or how Nippediemu can Yarawa diseases. Ye share ya repeat say arthritis eno pemuni enkasemu sasabro isisiya de obi adensem abu I was a shady few there was a dislocation of any of the bones or joints what the bakalika ebeboa ama omato
make us say hypertension, and now when you're diabetes, and now when you're kidney problem, or nice arthritis. But modern brand now only ever 20 years. Now you will immerse some quite a year, Juma, and yet no quants you will infidel on one. They check the Peduano, your laboratory sector, and they share the Peduan in Moja Muya, dear air cost and Sunny a true account. Sebi Yapusia will fear your home school, Aposia dear, if you move with tech, if you move with China, and I can't one boma. Ye was it, the Patu do be of a buy and channel, and rather fire and sasso, Eddie Apoto, Amawon. Eti Unia Oshemi, Oka baby aqua, Oka, Resabia be aqua. To Tuanamobra Qualicare Medicals Limited, you will must say airport runabout. Kwana Kobu Kuna say I'm to acquire Sono. With my friend telephone numbers now, more affiliation. Nasa and what be now, how be a show swap. To Tuamincabra, never ever fire so up wow, Ama Honto, Apa, any of Busia for any number for you now, so. Qualicare Medical Limited, a physiotherapy units, and your children. Uba Yasuya, your Yadiam Briasa, a high massaging unit, your machine, I did me a Ubia, the children pain in Castle, and I say, now also the joint area, and outside and China, your UV light machine. You did that truly panels what say Emporo, Ebia not beating blood vessels, no, baby SC in 1 quarter, and warm internal, Emma, and Mujano, it's me, it did of Sunny. So, Obaya Suya, you will have a yes, and yet, and look and one at the mount. Yes, our machines are, yet they did a piano who do not say they are appointing the Benana hoarding. You can't be able to say a year male and female infertility, Uba Qualicare Medical. Now, you are running Bamua. Never more who a year. Yaw now we are then. Oh, Tiano. And then never more who say, men so me say, a yamia, Yare, Abamu, a canicacano, Nina, a Yarea, a heading, a ba, a sinimu, a near noom, a map, Sibi Pampine, Cratim, a den, a ba. It's me channel, and I may body tough. So what yaw a wo simwa a chess a yare be abba o sinimu e wo say oba na ye den ye hwe if you want my to go to the stage say o sinekra o say ye den ye too because a nam na wo honom no enyina wo element ne ma bi a o how ba mu a e affect a sin no but I tell you a sin no ye one of the body part na ye very strong na ho ye den pa essence part from na the pains otiyaw emu unti mo enka de mo pa o enso ade mu bo mo dabra Qualicare Medical Center na ye nhwe se bitumi aboa amasa o pa na ye den free honom enti dog number no line na e dey free no e patch number is 0200 603 602 0200
603-602 mesre egu screen ne so na wafre Dr. Waha wasimbia obeansa adiama. Hello. Ejai mo akwaba e de ba won kwa dwumadie so. Yeah, ajo. Me pa cho udin ba bia akasa free. Me pa cho me de kokua de mfi ahenema kokobin. Ahenema kokobin. Me pa cho Dr. Waha wasimbia obi abetimi abisa. Me pa cho me de ni be my 40 price but me ni fie ni say. No be 40 price. 40. Okay. 40 hospital pa me ko bi da. And so tem dia na me me ya. Pacho say onya dai. Me see hospital me angaza me ko bi da but tem dia ya na me ya. No, o say hospital kra wo ko bi da so tem dia na ni sisi. Niti. Doctor, yeah. Where the dog wa ha for what didn't to so na obe answer why. Yo. Hospital that will go for 10 years be niti eyemi ya. You need the we hear that. Hello. Okay. He said there. Now, so it's your yeah. Obiaba. Hello. Me pacho low TV volume no na etie e free o phone ne so. Hello, good evening. Good evening, oba hima. Me pacho won kwadwumadi asuni. Me pacho udin baby akasa free. Me pacho me din Mary, me kasa free krofum. Mary kasa free krofum. Okay. Oba Mary me pacho doctor ewa ha. Me pacho wasem bia opese obi se bia betimi abisa afa. Yawo. Me pacho me problem say. Hello. Me pacho yetio pa. Me problem say me ya no. Me pacho say low TV volume no me pacho. What say? Malo no kra. Me pacho yetio. Me say. Ya fiele na no want to say like oba the asia we are if you would be any kale na be mama something like that. Mid-year, my bed is anytime that the whole Messian business. After the addiction, we are here. So, we are Dog, what an asset there? What is your okay? You Oba Mary and Patro Yadasi PT. Doctor Bay won't send Nano Ama Wanty, because so I should make it. Hello. Yes, sir. Me patcho on kwadwumadi esuni. Udin baby akasa free. Me patcho frame man kasa free atumo dan.
Imakasa free achimoda. If so, no honest, no key pain. I want my chest. A shot, nothing dear. Me per se, I can't say. Me, a woman, as a may hear me, but I'm doing some tete. Oh, me bo. But it do baby, me tipping, but me, and yes, I you. And an nonsense, name the dick a cry, now me tipping, no. Oh, me, and a message to say, my program near come about my background, no. A dark dodo, as a Ibisa and motion year, my young boy does and the room when they say, why? Yeah, that's Obia sign. Hello. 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 Good evening. Bye, mammy, patch me my wardrobe. Patch me, yes. And me patch all could you make Better me doctor Casaraso. And me patch up with any baby or cassette. Patch me, you call my boy here. My boy, me patch all day. Patch me, it's a what? Mammy, what? Bye, me patch your doctor. I was a little bit. What I say? Me patch all ye two bit me a pizza was. Me patch up. I'm saying my because me TV no one am suggest me. Low TV volume no. Ne kasa. O si low TV volume, low TV volume. Ne kasa wo phone so said the one no ba ne kasa age mobile money sika. Me patch any as much as na no say. Me was 49 years. 49 years. But me 57 days ni na anya yare ana. O menstruate 7 days ni na. Yare ana. We dey doctor wa hanti factor so cutting no na ese bi o ti bulu no what ti asem mu aye why. That's okay. Factor so na eti. Hello. I'm saying hello. Because me TV no one hello. Hello. What about the bawon kwadwuma so? Hello. So me, and you're 44 years, so more than me, my one is hello. Hello. Me pacho udini be Pacho free. Pacho friend Kufinti, and Casafra Franco. Kufinti, a Casafra Franco. Kofi, me pacho what's what you fee at the 44 years. 44 years, at the 99. And what's it? Meanwhile, what's mean when Sisa? Me patro ye da se pa doctor be you why okay obiaba hello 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 yes hello me mo akwa e de ba won kwadumadi eso na je so me patro di ni be bia o hello hello me patro di ni be bia o kase free papa Pacho me patro di ni say Pacho me hello Hello. oba ma me patro me mo akwa e de ba medi so udi ni be bia o kase And then the glass because we have one patro kase free in Kwanza. Kwanza Catching Kwanza. Pechin Kwanta Kwanza. Me patcho doctor wa me patcho betimi akasa doctor iti. And Pacho. And me
Within Gladys, make a separate catching contract. Gladys me pacho kasa Dr. 80 wasem krono kana Dr. TY. Pacho Semini, Miami Patron say. Hello? Yeah, ma'am, me pacho you. Gladys. Hello? Hello, yeah. Yes, sir, me pacho yes, so it's here for a multi, I have for Moshe. Obia low team volume no MIA. Who low team volume no now what ye na aye kama. Yes, Remo. Me pacho me mo akwa at the bed medis. Yeah, no. Me pacho udini baby akasefe. Hello. Me pacho udini baby akasefe. Yeah, from Mr. Moise, Mr. Sophie. Cape Coast. Me pacho doctor Ewa, me pacho ti wasim bisa. Mr. Yeah, 64 years. But I got a dinner, my name is Sua. Not just a Madiaki. Obejon so sa wonu musu obejon so sa ma biachi yo CP ye mfa refo die na yes a mon friend number ye number na e dia to screen is 0547779110 no and 0249 so yes a mon fresh numbers am I if ya e doctor number na what's it be say bia no ye WhatsApp so meet me no one can say bia na I use it Yes. You are and one answer, not a winner. But and now, what you couldn't son of a bit Yamana, the good as it to the idea. If you are not malnutrition is to be a day, no, it's on one of the entire sway. Now, I will be for when see and Pendlebury. And also, as a good food. Now, and the piano, who say, oh, when see, hence it. Who would one of the interest the Barbot? There were already said some scientists. If you are a team, a walk with you, and who the island. So, and I said, if you are not, or Putria, baby, I would say, if you are all yet a man of perfection. It's your best say, but more prayer with the science, last person, last one. Of course, so I'm a good grade. Yeah, or Julia, Ubiana, one of the science diabetes. It's being it's me back, Yammy, and Canva. A bar, the very last the very beginning, all the information, quality. Option for a brand I am being for see Imagine acting at the night some no air was the wow frey what was in Pia, Mr. Dr. Ewaha, nay, some meaning no boano, now a friend doctor number, now and an actress or teaching airport now and then. Dog, the other sorry, was in numbers.
say it's a prayer when you say at the floor, Palike, a home service, home care service. Yeah, Fred. Doctor number 0547779110 and 0249501104. Who the Frana, the best we use any doctor, any yet I shall phone in us. Maybe I'll see a year. Me, did you made you Chamidiani Owura Asamoah? Nyameboa, that's a name, Mobesign at the end. No, Makwaba, Edinburgh College Medicals Limited. You come say airport roundabout, Kwanya Kobo Kromo, Owura Police Junction, and Hwanero. College Medicals, and as a hospital, you come say Clodiemu. What I see a national say about the fire and Sasso, Abwa, and Kofodo, how we need diseases. Ye share your ability to say arthritis, and no pemoni, and casino, Sasabro is Siade, Ubia, and some of I was a shady few, they were dislocation of any of the bones or joints. What the Bakalika, Ebepuao, Amawato, make us say, oh, hypertension, and I want your diabetes, and I want your kidney problem, or nice at but modern brand not only ever 20 years. Now you will immerse some quite the year, Juma. And yet, no one so you will infidel about law on one. And they check in the Peduano, your laboratory sector, and they share the Peduano, the Moja, who ya dear air cost and Sunday the true account. Sebi, a position will fear your common school, a position dear, if you move with tech, if you move with China, and I can't one woman. Ye was said, the Patu do be of a buy and channel, and rather fire and sasso, Eddie Apoto, Amawon. Eti Unia will hear me. Okay, baby, aqua, opa, Resabia be aqua. To Tuanamobra College Medicals Limited, you will Kumasi Airport runabout. Kwana Kobu Kuna say I'm to Aqua Sono. With my friend telephone numbers now, more affiliation. Nasa and Wabi and now Hobby and Show Swa. To Tuamicabra, never ever fire so up wow, Ama Honto, Apa, any of the four, any number four in a so. College Medical Limited. Official therapy units and their children. Uba Yasuya, your Yadiam Briasa, a high massaging unit, your machine, I did me a Ubia, the children pinning castle, and I say, now also the joint area, and outside and China, your UV light machine. I did that truly panos what said Empono, Ebia not beating the blood vessels, no, the PSC in one quarter. A woman in Tino, Emma, a Mujano, it's me, a deep of Sunny. So, Obayasuya, you will have who will be yes, and yet, and room and one at the mount, yes, our machines are, yet they a deep in the Pibian who do not say they are, according to a hoarding. You can't be able to say, a year male and female infertility, Uba Pelican Medical Limited. Say, Oba, Opa, worn out, one wire the amount. And I said, Bema, all pet a war. Na me kwamwano amodi nim a obetimi ama oba ani say onfa ani entre ha eno sida nchen a eye stroke obi a wenya stroke say ne fa na adodo ana say nipa duamu ni nyina na adodo a onfa ani entre ha yare bi say kidney problem eye typhoid junso mu yare ani na mu yare syphilis gonorrhea de eno de na say odi duru ha ye betemete ye ba ema no so efe kwa obi a owo fibroid
say yes na wo die no ya rebia be dem on fa na ni enche ha e memma no obi a owo eye na poso taye ne ya ana say obi a ontimi na ebia depression ebia stress